Ghana National Association of Teachers here. Eternity after said Nati, National Association of Graduate Teachers, Nagrate, Coalition of Concerned Teachers, Ekaho, CCT, Omunina, and a nay, or more any National Labour Commission in Penimfoa, a Shangumesia Wons and Samaquacosia Dinkoma, Anono, Omnia Formua, and Massidio Magiatum say, or more Ediatiane, a baby, yeah. And Titiaso Cheso, don't for ya Domoa, Echinwuko Nadichia Wada, a Acheche from Penimfui, and a National Labour Commission at Traya. Ewesi kasamne na ntutu yeso atena ye hwa padie ene adwuma ye meche Ministry of Labour and Employment in wonsensem and abiem so atena ya ehwe ngumasu abekwa akotena se akodi nkomo akeka niam asieni na omo condition of service ya enam so mo ati atua ene omo laptop a ye chese acheche for ndodo no ansanka ye no omatimi akanwasema manase Opaniki Ali Awudu one e president eda coalition of concerned teachers ya no ene me ko munti a enei omo strike no matria sensen a omo sa so kwa akọchira de no o chichiri mu se de kire yen 2024 call off and ask all our members and teachers of pre-tertiary education in this country to resume work with immediate effect. We continue to ask the employer led by the Ministry of Employment and Labour Relations to commence negotiations this afternoon, today, April 2nd, 2024, so we can expedite the negotiations and come to a conclusion to forestall any other happenings in the future. The three teacher unions say to all the teachers that obeyed the directives, and we hereby thank them so much for the massive support they've shown us. And we want to reassure them that we have their interest at heart and that the items we have put on the table, we will continue to fight to the last drop to see to it that it is achieved. The three teacher unions, hereby myself as their spokesperson, do call off the strike. Thank you very much. I was appointed to where ayo Ken Ali Awudua or Pene Quanche for the coalition of concerned teachers Sikuna no and then Ujina Nianum, a cheche for quoting in Anamo and then some chef dim coma or Bobon Samsonia Comuntia and they or more Etia Tiena watching Unia or Modia Tret Fiedu or Moirenum Edrianeno or more Ede Aberia ya Yanamo Case Fritznako on Besaswako classroom Aqua Coach Radie Yantetian say Yawada or Monim Pedim for Bequacusia yes. Bo see ya ni bedi actually the me to be an yemfa en kamemo afi yemfa cheche for ne nkomo yo yemfa mo enko adwoso by election na e baso no ene na osoro kokokwa mpipi amanyoko no bi enwoma mutu wonom se omo a omo peso omo DMP e won mpipi amanyoko ni dim e wa adwoso abato peso aso no bia enkofa enkrata yemane musam de da semra se dwani a wo mra se gye ma desia e wa adwoso abato peso aso yera John Pontiakuma front man tintinim e ma ne na watch da kra na watch ya etwam ya wada enam pedimfo twotwura pepiankuma ekuni enintini a ekabie wo mu Ghana nyina ebehye ya ne na watch da koso ewo adwoso onwe abato anase adwoso onwe krunum ya wo adwoso abato empesia so na enhyehye mu no ekoba se MP firi mu sa no a o se Ghana mramu no empedimfo ye ntotoe na by election ekoso se MPP ni obegyina de ama wo num ene ye lawyer John Kuma wokoi eno nti se ne ekoba se yakwa koto baba election no a MPP nya obia eno nti party na ye nhyehye se firi ne e de kosi ya wada no omo peso mu DMP di bibia emefa nkrata menne se ye demokrasi nipa agi twi kogu MPP party office a e wa dwoso abonte so ne se wani ensese ye ka kire wo entity a kese nipa benso ena afa nkrata na emu baako eye ene honorable Helena Mensa wono ene ye presiding member ewa Joso Municipal Assembly na ene ofa nkrata wie no one ensamchefo di nkomo kakra ebobon nsam sei so ede kire yen
Nyankopɔn pɛ na oni kra ɔfa sɛ ɔyɛ ne bibia ɔkasa Nyankopɔn fa ne kra ɛsie ni na yɛto so honorable presiding members Ashanti Edamasi Nhyira mo honorable assembly members the whole Ghana we just die so the best just municipal Mama, my phone. You are hot. Yes, my phone. Yes, because when you say, nobody will not come here, but men here, this is one the support me. Unique ladies. Abusiafo nti we PM presiding member wa Joso Mame Helena Mensa na yete ne nke we mra na wafa ne nkrata wie na edom wagi twi edi na chine ne kofa nkrata no na one nsemtwefo edi nkomo na ne nuanom presiding members ya wo mo Ashanti region nyina ono no ye presiding member ewa Joso nti presiding fo a ewa Ashanti region nyina na omote so mu nuaba no ekọ akwakofa nkrata wa Joso no omuji twi ekobo ni chidom na presiding member ono so ewo KMA kese presiding for no oda wo ma no ene yedi nkobo die ntia wo mo eye se wo mo kobo mu nuaba ni chidom ma na kofa nkrata ne assembly member, why you PM, and now we are MP, and just the best person for instance, and let's know that maybe any shots and maybe Abusiafo nti we aye presiding members wa Ashanti region nyina Nigeria omuji twikobo mu nuaba Helena Mensa echidom wa Joso eno no nipa nson na afa nkrata sie ne mo kasa anwumre emu ba akososo ne lawyer Kwasi Nyantachi emre bi atwam Ghana Football Association no na ye pani kwanjefa wodano kutemu a Ghana ye kwa World Cup edika 2006 wono ena de ye koye sa so de ye ko South Africa 2010 asa moja nkobo penalty say no yi wono na de ye koye sa so ko Brazilia wo mo ko fifisika hwin John Boy eno so Kwasi Nyantachi ne penso ene ye koye ne penso kra na ye ko Angola African Cup a ye ko finance Egypt for say wan yi jeso ko ye kra ne Ghana kra nu ba bia wo ba bia ye be ko bia o ne penso na dede ayu mo de ye koje African Cup under 20 jese papa ne okwa ne football na jagu na Kwasi Nyantachi kire say adehia wa Joso frɛ no na waje frɛ no so na wo so mo bo se ba wo ba Joso na obesi ni nua dwonkuma anam wo honom no wo de mpuntuo yeyo ene nkanko obesuma adehia no anopa wie nwumra na dwedesium ahwese omasetene mo ebedie lawyer Kwasi Nyantachi nkoma wone omanhene boy ni from 2012 to 2018 na course no family so say make na o ba na me near that because of football na me no but I just so that makuma so pa ori adionkuma nyame ato sa fedo enia oba ye no o de na Osanti enim se ko bedi obetra ko nyane so ache ba nyame adwene ne nipa adwene yepe enti nyame eto sa fe no na course no starting game enti ye ya obi a obetumi abetwa John Jumadi no so Jumadi pa Jumapa o shase ye ya obi a obetumi atwa so na ye ya obi so a obetumi de nkabom abre adwuseman ye se ye obi a owo le connection
influence on the developing adjustment. Me sure then I need fatame. Enti before say me ya sakonya na ebo abi adimo adjustment apartment to my father. Na baby a John dey adjustment ko do ye no. Ball monka John ye befe no Maradona na Malano Messi. The stage na we do no. Na Messi ball na opera. Unkofa don bote na another level player. A higher level player. Ronaldo and Mbappe and Haaland. Messi, Efimono, I saw the Cristiano Ronaldo. Then Cristiano Ronaldo eyes. Abuzavoti we a lawyer kwesi nyantechi ni atene nke Ghana Football Association kane ona na ye president awadano na ochrese adisia we Josu abaton pesu aso freno so wajeso ene oma edom delegacy a ejitwi kofa nkrata de ma ye lawyer kwesi nyantechi nyasem ketwa amafo busasa nyambia ofri Josu ana ane ne papa efri Josu kwaso nti oye Jusuni mapa enye ne ena oko eye ejiso chese oye GFA president nyina yese gala no wohyehe edema boys no wajuso no nese wani nsese ye ka kire wo na abusia ene chama untumi soso ne ensemchefo di nkomo kakra if say ansa na enomu ba bien krata mu ato no na ake uba yese ya ensemchefo ne yetete no na yetete bibi say constituency chairman edema MPP amanyuko no wajuso abaton pesia so opani no soso edina konya beto no mo na wakwa fankrata no waprese etwa ne yese ayinefo no nto abama no nkosi jonkuma nam ewo mrase gefiem na ene yatese chairman anyanko na honorable untumi ne nsemtwefo di nkomo kire se di ama chairman anyanko no yese mperifo pinu a ene bam se oye constituency na ja so jato onum se wo kwa kopre mpia wan hwe na de baba no ankwanko papa enti general secretary bam honorable se chairman sabo to bam ene mperifo pinu abamu a omne chairman kasa ya enu nti wasesa na adwene a ene ebu anyanko biu chama untumi nchirimu a wode ema ye ni precious MP join the money. A lot of people also in this constituency thought that it would be appropriate for them also to step in so that they can bring everybody together, to serve the new patriotic party and Ashanti and the Jesu constituency. Because of that, a typical example was the constituency chairman. He showed the interest, and the general secretary of the new patriotic party and the former majority leader and regional minister and a lot of the elders of the region, they came to me to say that I should advise the constituency chairman for him to still remain as a chairman, so that John was a bulldozer. So if two pillars are going, it will be a blow to the constituency. Because of that, former majority leader took it upon and the general secretary to advise him. So it was yesterday that they came to me to bring me the final results that now he want to remain as a constituency chairman to bring everybody together and at the same time to help the coordinators and the polling stations and the town. Bernard and Chubos Yakon, Chairman, or English teacher, and why yadi method of Yacheno. Is it dear? A koye pa, dear. Washe prempe college for any munyampa. It's Bernard and Chubos Yakon, Chairman to be Ashanti Regional NPP Chairman, and an Uchichi Mundientia, a Jusso constituency NPP Chairman, yet say, or the Dibrebetonum, na wafa forms, na waprese. Obesi John Kumanemo Parliament any watching a insusiana sensing and any pabe yunumi and sebia nanka omoba omoni omakasesiama onoma
ejai eno eche opani Dankwa Smith Bute eye first vice chairman edema MPP amanyuku no ono na nasala ne mpedimfo asoma no so metena adwoso efi no ma bien krata mato no mo kosi se yawada womo edi bibia bekọ awieye ene memene da womo ebe vetting no makọ akoto aba no wono ene hwe bibia so wono so echichim ene mo mudi agu akwam ene ne omo beye nyina no obobo so sei ede kire yen Iye ni akuma consent was mini and so MP aya kuma da no fona sebe ndi akwato ke ba sa ya party bu bra no chese o se ele wo ani mu ba function na ne ni ba function na ya o se bu nomination na omo okay so person on beto forms and other person question na name no omo ba no beto forms na fe to one bia ya to omo so aba wa obi wini no na yes wona opa for share you ra do kuma anai enti sama pay if you let think can be kai original chairman na constituency chairman one and executive one na ya basa no pay you will be pay to ama omo pese omo ko na se be yo mo be form so to one bia ya koma enti no pay we pay to bia na why already say pese never for the was yawada ebe close nomination before so to ni wumbia no so feeling na the buyer wada yawada twemu a ya nyi forms no beto a 3000 premium for and na what the impact for betua 35000 Ghana cedis no we are the memenda the youth we are youth and as a way oba 37,000 we do 17,500 so you are 80 not years we do 17,000 in the same also sir if you start performing the na party so you are their bomb na yawada wo de ba me na so you better to go you be a friend vetting you have to go if you open your qualifier no one you have to Abzanfonti weye aye Dankwa Smith Bute were first vice chairman de ma NPP amanyuku no wono na national no so metna edwoso efri na omo ebien kratam elekosi odonfo ya adomo ayawada ebe ya omo de bibia bebeweye obi ade ne nkrata beko elekosi memenda omo ebe vete no wono ene hwaye ntutu nyina na obobo nhihye so ede akire no siri edi kan de atomanim no di panson ene fan krata ye ho honorable Helena Mensa sene wakwa fankrata ye ho lawyer Kwesinya Ntechi sene ono so edom ekofa nkrata ede ema no hwan ne hwan bio ena fankrata ne bi yenko ma no so na ye ne yenua kwamre du wona tie adwusu krumo no mo si ya nemu ho no mo anopatu onwumre da krumo ho no mo a gesa ntofom wode bebre kwam ma joy kwamie Libya Maduswa. Now who are there? Yanko Padu Mami, who are Libya. Na Joso Boko, dear. I just make a said, Libya, Adutunakum Boko. Now Libya said, the wedding kind, Adia Pigano. And Oba Juswa, let us say, you are Ampuntiakuma, baby Koya, Namsu, Emma, Habaton Pine, and when people are Fuji Muno, and I'm so much happy to make a say no, and then, or maybe a fine Atuama, when I reach another Frank, and if so. Na omobaya and maba frank class and then say nya edifie cheri say yankopon ya aduma fie be wan hwe nya china nso so ebinim nam kwante torch bi ebesa ba o aba be frank class ne bi ere de china ene be hunu cha be ya be nya paso na se maso nanso ene de me ka sei enipa nso etumi ba ya omba fa nkrata bi odi kan eye Dr. Evans Dia ono adia eye apia menka university ho na oye chechire ni ewo ho na fi wo ba yewura lawyer Kwesinya Ntechi sadia we ka no o ma anka ni o ma mu ball bofo gebtrenia no di kan ono so e bai na fi Portia champon abranya yewura abranya ono wo abono ahafu gebtren di ben pia man yu ko ne yire ona ono so o ba ya also e ba be fa media no
abna fokuya amwa ɔno nso so no anka ne no anasɛ uba ko asante ma mo ɔyɛ ma ɔmo kan wona bodo wodi ma abifia ma yefu no akɔtina mu paa ɔno nso so ɛbaa bɛfa ne deɛ ɛna fi hɛre na mensa ɔno ne piem sɛ de wuri ka bɔ ne ɛne ne ntitafo a ɛnɛ ɔmo firi afa ɛbɔ ne titafo mu titafo sɛ piem so ɔba na ne nkurɔfoɔ ntumi ntra sa ɛnam so ma ne nyɛ nso no mrs christmas kakari mensa ɔno nso so anka ne no ɔyɛ assembly woman wɔ so ɔno so ɔbaa a ɔno so ɔbaa bɛfa de deɛ kama idia ayɛ kama si enipa nso a amerika sɛ ɛnɛ ɔmo ɛba ayɛ yi ɔmo nyinaa baa bɛfɔ ɔmo deɛ yɛ ɔwɔ business lɔya kwabena watching ɔno nso so wobɛ adu so ha no mu a anka no ɔyɛ first vice chairman ɛde ma mbc ama yɛkuo no ɔno ka ho nipa nso ɛna nnɛ ɔmo nyinaa atumi aba bɛfa wɔ mo nkrataa ɛsɛ no sɛ nyankopɔn yɛ atom a sɛ akyina sɛ bi bɛbɛpie mu sɛ bi mbɛpie mu ɛnyɛ grabea ɛne bɛkyerɛ nti sɛ ɔmo ɛsan de ɔmo nkrataa nyinaa ba ɛne sika bɔ a ɛda so a mpanimfoɔ ahwɛ anim sɛ ɔmo bɛtumi aba abɛtua amane so no nyinaa yɛ ɛhyɛ kura mene ndɛ ɛbɛ yi ɛfi yɛatoto ɔma no na sɛ wo a bɛtumi agyina pintin yɛfrɛfrɛ mu no yɛato aba no mɛwini no ɛsɛ sɛ yɛde frankaa no de ama wo ɛma wɔbɛgyim wɔ sɛdeɛ ndukuru ni sisi nyinaa ti televia mika sɛ deɛ ɛyɛ na onum pɛpɛɛpɛ ɛna kyɛ ma wontumi ɛne wɔn a wofin kan a wɔn san ho ɛmɛ dwumadie no ɛkɔ soɔ no wɔn de abɛ na wie yi a yɛhwɛ anim sɛ nyankopɔn boa na wɔn a wɔn bɛtumi ɛbɛba no soso no ɛbɛhwɛ anim sɛ wɔn bɛtumi ɛbɛ televia mika sɛ deɛ media yɛdi ni ɛwɔ ɛdwo so npp amayɛkuo party no mu no ne nyinaa abɛwie yi a yɛhwɛ anim nyankopɔn yɛ atoma akyina yɛ ɛde si nsoso na aso toto fam a woyi obi te sɛ kwasi nya ntakyi a ne dini bu odu a asɛ dodo no ebo ne din to nkyɛne a ɛkyerɛ no wate sɛ din kɛseɛ bi ɛba bɛfa nkrata na wodo aso toto fam a wote din kɛseɛ bi sɛ ɛkyerɛ no susu bɛyi ne ti wadwo so ana sɛdeɛ wo ka no na yɛtete din bi saa nanso so no ɛnya mmɛtɛ obi sɛ ɛnyɛ adeɛ bɛtumi abɔ din anaasɛ yɛsi ne pipa wei sɛ wohwɛ ɛwura kwasi nya ntakyi ɔno korampo no ɛnɛ ɛnti a ne mu ɛyɛ ewura solomon nka ɔno ne ba yɛ a ɔware yɛ ɛfɛ no kyɛma ɔware a ɔno kɔtɔkɔmu wadi wa akɔtena no ɔno ne obɛgyina na ne mu ɔbɛfa nkrataa ɛde ma no na wohwɛ asitaafoɔ a na ɔmo ne kyɛma ɔware baeɛ no a ntimu sɛ yɛwura nya ntakyi ne din no aseta baabi a ɛkɔ anim nso so saa bere na nso so wohwɛ yɛ ma ɔno nso so yɛwura yɛ maame hɛre na mensa no ɔmo mmienu deɛ mɛtumi aka sɛ ɔmo di ne deɛ ɛwɔ so papapapapa nti no ɔmo mmienu deɛ sɛnyɛ wie ne bɛmu sɛre fili bi a sɛdeɛ yɛhwɛ anim sɛ kyena ɛdi a yɛtete faase sɛ kɔba sɛ ɔmo mɛtumi abam bi a ɛne ɛbrɛ ne nkrabea ɛna ɛbɛkyerɛ ɛma yɛhuru wabi ɛneɛ wodeɛ ma me na wase ɔho na kɔsoafo a so toto fam na ɛdidi nkɔmmɔ no biaa deɛ wobɛboa no no yɛbɛsa ba ne aba bɛbɔ punum ɛsɛ deɛ agya mo na modeɛ ne yɛtie ɛdwo so deɛ ne obiaa ɛpɛ tie nti wodeɛ kɔsoa no twentwɛn so ma yɛwate na ɛpɛ aduane bi di na ɛpɛ baabi fa oti to pɛ nsuo bi gu ho bibia ne yɛbɛsa so aba yɛda ase paa yɛnnua kɔ ammerɛdu a obutu adwo so yɛkɔ ne nkyɛn ma ohu yɛ nkɔmmɔwoɔ no nti sɛ deɛ nipa nso lɔya kwasi nya ntakyi ɛnɛ chairman solo ne dɔm bi ɛkɔfa nkrataa ɛde ma lɔya kwasi nya ntakyi lɔya mrs portia ɛkyampɔn aborɔnyɛ lɔya mrs portia ɛkyampɔn aborɔnyɛ uti dinu a abronye na so no ozo baabi every ba MPP regional chairman ɔwɔ Bono region Kwame Bafo abronye na ye animpon ene lawyer Mrs Portia Echampo abronye yentete ne se ne papa ene Josohene nti ono so no aba be fankrata Honorable Helena Mensa edika ka no ho asem de ya kire mo ɔyɛ presiding member ɛwɔ ɛyɛ Ejuso Municipal Assembly of Fankrata ene lawyer Kwabena Boating lawyer Kwabena Boating de yetane ne dijuma ɛwɔ fidie so pa wɔyɛ second vice ɛde MPP wɔ Ejuso abaton pesua so ono so no ɛkɔfa Fankrata ɛna maame abena pokua mu a dodo no a ɛsanma ne Ejuso broni maame abena pokua mu ano no ono so ɛkɔfa Fankrata ɛna Dr. Evans Dua yeso odi teacher ɛwɔ ayi Amstead ayi Akentina PM Binka University of ayi ndintintintин wɔso so no wɔkɔfa Fankrata ɛnɛ yɛtete sɛ Aaron Prince Dua bɛkɔ Bright Jima ɛrekɔsɛ yakutu maame ya aboagye
DB a yetete se bi ekena ombekwa akofan krata ne bi eno no ye hyembo se de besi wa adwusu bia no agesa nso from ye de bebremu afidie so me ento aso ne mfam konsem fofrom enra ne beto dwa se de okwa akopɛ passport a empenimfo atumu o matum kanene ka kuta 100 Ghana anya passport ubenya bi na ne yes America na uko se Canada na uko se ye London so na uko Italy Germany nom ene Holland na uko a wakwa akojo visa dia biam na de etukwan na enra ne beto dwa se mpenimfo ese wo mapagem ne na omodeje 100 Ghana cedis no se say omodeje 500 Ghana cedis kanete to nom no 5 million se open in terms so a na ne okotua be 700 Ghana cedis ena ne na kane bia omodigi 200 no say omo ede ababegina 800 Ghana cedis na ma Michelle Ayokobocha abuzo oyeswafo a ohwe oman Ghana ne ama hodo nkita wode won sensam so mecha foreign affairs minister ede atugya sesantumu we no anye se bia ban ne boa pa ena opeso ede ahokyere ne ahunye hia beto Ghana fo so ne mum se nei uhia passport no okoye pe na yeze wudi tukwan obitime ka se me kwakoye passport dia to na de agedie na de apedie so oni akwantu obia da wonimu a mane na baabi na epe obabi tena entima Michelle Ayokobocha kire se enye se bia ya hoyehia ne awo kire na omode bre Ghana fo ni mum se passport no hia bia empepere wo ho se wokọ na akwa passport na ensa nyawo ebi guo pim ya bre bia be wadwene se ohia bibia no onsa beka Ghana's passport the next Nigeria government spends CDs on every passport that we give out. It means that passport applicants states and Ghana cannot absorb the states absorb which cannot be the case that it will continue because it is affecting even our operations and Ghanaians have complained that the service it takes long for the we're not the government is subsidizing every passport. It is difficult to provide them with services. We are the lowest $8 to acquire a passport. And today, as we speak, we have the national identification that is working very well. So that's our primary source of identification, no longer the passport. And even those who have the Ghana ID, the national ID, can travel into the country again. So then, I'm asking companies, Ghanaians, that if we do not have need for a passport, and because we cannot afford it, please, I'm asking not. Abuzanfo we ayema Michelle Ayokobocha ne yete ne nkan wono ene yesoafo a ohye mayi ye ne ama hodo nkitamde hu nsensem so na okirikiri mu no senye se bi aban ne boa pa ene ode ahokire ba beto yeso passport na nsenya wu ejise wu hia bia ne menemu ya pa oba bi tena na bre bia obe wadwin se wu hia bibia ne ebigu onum na no si ya ena emrasebe gede wo emrasebe gefie ma desia e wo North Tonga batom pesia so yewra Samuel Okujeto Ablakwa esoso eba bechesa de no a ma Michelle Ayokobocha ne foreign affairs ministry na ye no etomra tiamra e se ansa no mbehye bo anase passport no wo betwa bo de atoso no na ko senka omoba mrasebe gefie mu ebeje tumi free mrasebe gafo ne nsem ansa na saabo fufuro